Adom TV Adom Koyen Sam Fofromo na Public Accounts Committee Womra Shebejefimo eka kitue bia no penka National Ghana National Petroleum Corporation ko domo ekokojina adaka mu ni nyina ne se procurement ho hihye bi wo hono mu a omobuani e de agusto mu nkyere mu Adom TV Kasee etwaso. Public Accounts Committee ye wo mrashebuje fie no ekakakra bi san komode mpanyemfo a wo mu ewo Ghana National Petroleum Corporation no eko asemdebia na okobo mu ko edu enam procurement mra bi a wo mu ebu sunti we ne esiye wa abra ranking member ya oka committee no eho ede betu dwa kire mu se corporation no de contract ahodo amanyumaku ahodo a ewo amanfoforo emu wa abra wan fan ko mrashebuje fie ama wo mu anhwe ekoba ne san ntino jomtrani ema committee no James Kluche Aveji enmenemu na ede wo mu eko asemdebia de ko edu ebo womo no sanso so hye womo senkyeremu bia wo hono no womo hwe no mo fanto court no enim. We procedures, we bring our budget to Parliament for approval, procurement plan, everything for approval. These items that we procured are not for the government per se, are for the entity to enable us to operate efficiently and effectively. We stated all that in our letter to the Auditor General in August 2021. Honorable Chair, that is what we've stated in our explanation to your committee, and we need to be very clear on this difference between government business and business for the corporation for commercial activities. And what we did was for the corporation for its commercial activities, and it was not for the government business. Honorable Chair. One same way hono Deputy CEO Emma Corporation no Owura Benjamin Akolache era de sere to committee no anim some man akwanya no mekire mu de ntia de omo ye no enye se procurement mra no ena omo ebu so lisanse jomtire ma committee no enya ntoboasie etie nkirekire mu ni ye pensen mu ni ntino ne nsemo record in court ene ko edo a wode ebo omo nyina no watwen asan no wahye corporation no some momoden a na nsemi ho nkrata nyina no omo emfa beto omanim. We as a committee do not have the power to prosecute. So we are referring it to the Attorney General. But if you have any good explanation, you give that reason in court and you'll be set free or whatever. If you're able to convince the judge. So we are referring it to court. Clerk, take note of that. Not so fast, Mr. Chairman. You don't determine how fast I should work. We respectfully disagree with the Auditor General, and the reasons the Deputy Chief Executive will give it to the committee. Thank you. Yeah, so that disagreement is your argument in court. Nti otimi de nkyeremu ma committee no ama ne yeso omfa ho nie mamra na akogwa ye amane boni wote emrahye fie mu de ekoso wo sete na se bia no de to form ye tinti enhwe de asa akoso echire akwa teme nka ye mo ha sesei e de ahi bi no mpanifo bobo ho ebia mejo so samre edumekwa e from boss bulk oil storage and transportation company for na omobe pm wa anu say ya so for her enyama hode ho nsem so matipoku front edi won animu a omo eyi nsema no na efia asamba ko a free boss ahwe ye eba ne se wo hwe wonum adan hodo a wo mia won adwuma e for timu a no kwasem ni afratete a wo ye ne hwia enye ya so nipa eda so timu no ena ma hwe bi ni ogina hode mo manfo a wo mo ewo offense sound Dr. Isaac Kubuku ebisa ne se dia no wo ye se de be ya sa adanya atete apansa mo no omu ebetumi asiesie no wa hye bo se omu guso a sikasam ahun nsam na akwa hwe bia ma wo no a omu ntumi nyansa asiesie ka brede abro ikmafo mu a enche kra omu be ka se edi huduma na efi atamba ko a esan efi boss a hye ye ba ne se ka keto bi nanka won so yesan ede won koma aban lawyer pending be say Attorney General say on for ko gina aseni bia and say wo afi empim yenu ni fiem wo 2006 na boss adwumakuo no ede contract ma adwumakuo bi a wo mo ewo American mem senka wo mo embesie be bia ye fango ebe fa ede aba mayi mu ene be bia wo be kra no emfa maye wode contract no ema adwumakuo no efia wo mo ama maye se adwuma no amfa maye matika no esibi kwa eno da ntan a esan na tanks ahodo a na se pipeline ahodo a ye fango ne be famu no achenti no na ebi no mapapai ya ebi nso so arenka na ya
ɛno nso na ɛsɛ ɔman no ɛsɛ abɔ ho ka etua sika foforɔ ma adwumakuo bi sɛ ɔno nso ɛbɛdi ho dwuma na yare nka nan no sɛbi ɔmfa akaado ne ade nya ho sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ebetumi atena hɔ no mo akyɛ ɛno nso wafimpi mmienu ani de nwɔtwe mu ɛna ɔde saa contract ne maaye ɛno nso wɔn mu ntumi ɛnni ho dwuma ama sɛ sika no nso ɛhyɛ gu kwa ɛno ɛna wɔn mu ɛkyerɛ sɛ auditors ɛkyerɛ sɛ nka yɛmfa ɛyɛ boss mpanimfoɔ nkɔgyina sɛ ne bia ɛna panimpa yɛ a ɔno ɛda bossa no Edwin province a ɛkyerɛ sɛ saa contract no nokwasɛm ni afimpi mmienu ani dunum so ɛna wɔn mu ɛde maa na yɛ sɛ aban dadaa no ɛbrɛ so ɛna wɔn de saa contract ne maa yɛ a ɛno nti ɛho nsɛm ka yɛ nyinaa no akɔyɛ bibia wɔ hɔ na wɔn kyerɛ sɛ afei na wɔn nsa ka nkrataa ahodoɔ a edi adanseɛ sɛ auditors na futuo a wɔde maa wɔn sɛ wɔn nhwɛ kwan bɛfa so agye sika no wɔn ahyɛ ase a wɔn tu mu anam a ɛnkyɛ koraa sika no betumi aba abɛka ɔman no futuo mu na afei wɔn ɛde ama ɔman no nti abidjakuo no kyi a mehene yɛwura James Klete abegi ɛkyerɛ sɛ ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a saa akɔ egu anko wɔde bɔ wɔn sɛ wɔn fɔn nkɔgya asɛ ne bia no wɔn atwe ɛno nso asensɛn a wɔtwɛn sɛ nkrataa ahodoɔ biara yɛ a wɔn ebɛhia na afei wɔn atumi ɛde adi dwuma no wɔn ɛmfa mbra na wɔtwe yi mu a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛhu baabi a asɛm no kuma si brɛ so ɛbɛkɔ akɔsi nti efi asa abira mi no ka sɛ boss ɛda ho te ɛgya mu a mi no ka sɛ NPA National Petroleum Authority mpanimfoɔ nso ɛte akyire aseɛ ɛhwɛ nwoma sua soɔ ɛso so ɛte akyire a wɔn nso ɛnkyɛ ebeduru wɔn so no ma yi nsɛm ano deɛ ɛbɛtɔ fam biara no gyamma ɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ so nsi wɔn afia yɛda se yaba ne bɔne akɔwa na yɛte ne nka wɔn ahyɛbadwa fie Parliament committee ya wɔn atenaseɛ ho nsɛm bi no nti anwummerɛ nso deɛ ɛtɔ fam biara nso yɛne yɛn kase ahodoɔ mu no ɔde bɛba